otumfo afidie we so tie me ansa na wakasa abetena ha ka so obebo omudua na nim dua bode a obetena ha na de wasem we betwintwa ya na ma no pa we ya eden edo me say wonim dua bono ufri kro be so na vrongo wonim dua bono wankobo wodi asem ya betu yanim na ye tu anamon bi esefota aye betimi aboa ama won sa aka de wo pe woti esa wo bebo dua na yire ne mba obaji sika no na tie me ubum kotodwe kwa me se sore tena se sa dua bono nipa boni sam dua bona wodi e tena se ne yankasa tena se na me nkansa mi kireo tena se sa nipa boni sam dua bona nkofo bono wodi e tena se ne yankasa nipa boni semdwi abo mede ne yire ne mma obeji sika na yire ne mma di waji edi akire madam kasa gwa fidie nim na yire ne mma di waji edi na chi eti ada na so bebo dwa de ne yire ne mma ka ebi kra ne ba ana na yire kra wonim so akoye bibisa woni na nya asama ne na nya so ne sadwa bo ni tandwa basa nkofo obobon o sa memi achi udadwa wa ha sesi ya na wodi mu yare ntu di be huna me ana so di huna de waji wusika no wodi atena se ka mpese o ka segu afidie nim madam tena se ne ka segu afidie nim ye nkoye nim obaji ska no ne hwan ne bai ka segu afidie nim wono nko a enti ada na wukobodwu ada na yire ne me ekoka ho na wonim ye nti wo kan ye dey they say me kaso anya mane ye fa akobo wo kasesi ade na obeka wo de kasa na wonti bi be kasa na wo say wo bebodua wonim say ha ye menhia ahemfie kasa wo de tena say ye ne kasa wonim say ha ye menhia ahemfie wonim say ha ye menhia ahemfie na wanya kukudru awra ha say wo bebodua eti wo tiobo na no wo kan ye dey wo di hunahuna me se manje obeku obi ana asembe ni Madam Mr. Facham na eble madam mesu apampan ewio so menam na papa ya beji mizika so bebu mi kwasia na wadi mizika obi bebu kwasia eya sani ema senti na ye yete ha ye kama woni biedi obi asisi no de ye je na japade enti ne ye wa ha sei no na mom wo hu se ye boa ye to ye hu asi wo se ye boa ye ro te kwakwo so watintim kasafidie se meka woni bia asema no na wandwiri we nyina na kasa wo kobodua de a nani ya wosa memi achi udedua wo wi ade wo pe ne waye woni dua body asenk wamba ha Opemsuo yes santima na me di fi mo ati anya do ye ja papa mo di fi we de wada ru na ku te ke ku fom en se ni bre na ma ne dia ba tan ti mi gane tuwa ni so wa ko nyam mi sro mate saka sane de mebi mpie free wa no da se mebodua de ne yire ne mada se awre ho pa obi wo ho to no yade ene wo china ne ha sei na bia ne nwia bi ne kunu bi ne yire bi boni bi a wakodi wo baabi nti na obi abose adua no na ebi aka no enye yenjere wi ase nyesa asamba wadaroma yenka ne sede etie de waje ne na ne wo asem enye nipa a wosususu ama ne sika ne biadi se adua bobasa ne de enenye de twato me bodua de na yire ne mada ase nipa no one wo ye de ebeye no na yire ne ma no mu gira benkuma na nifa what you say no money hobby nti wo kobo udua evradi nyankopon ensama ha na so sa na wo se eba yeah, pomodin siensa beka crache no na nia. Be switched off. Please try later. The incoming number you are calling. Wa do me phone. Crache na wa chi usika na. He fa na wote. Pastor, me shede nim baby a wote ba omo busuanfie wo kwa homa wa na wa ye kokuafo so wonte ehwo na ya no wode bia ehwo na asase na wode ma no se obi abaso ana
obi anya hwe wo so but me discount ma de odi manim ni se nka wonto anwenko gu so na so okoto se bla bi ne maamefo bi wo ho no se bla ne so wo ton na sase na obi dia dadaada na mo to ama obi nti se na afa akira beton ama me dia ma me si ho Yo ton ma wo ne ye nana like oya busuan ni dia ya de friend no se na o de nana poku jo enti omo so ton asase no no mo so mo ton ne sei me de wan bisa sikasa na de to asase no pa charge me 140 million 14,000 just last year one plot and I say half plot na wo de akoto na busuafo nanim me pa cho me ntina make us say be me free me tikrom ho but me nimo mu fie na anka say wo ho so wo hu busuafie wo ho sa no kan e ba minim obia wo ho no me frɛ no kora se nka asam na de me koto ye ni ntinka me ne nka na ye onkyerɛkyerɛ mu se saa na ete dia na se bia wo baby foforo de ba ma me ana se me sika na de ma me frɛ no kora wo mfa wo frɛ na wo mfa frɛ na wo mfa yenso ye frɛ no wadum ne phone saa ebi wo ho kora wo frɛ no na ekokora na dibia na abaso Mr. Otu ni so we pacho ono oti kwan homa ho abato ye adwuma wo man na woni Otu so kasa de na Otu kan fa me ne de kasa ye no ka se obisa na na sente se me de ma sa se na se obi dia o me se obi dia na wa to ama me de na oye fa ho na o se a wo hwe sika ni bi na odim sika able me na ma akosama Otu ni na edi wanim me pachan ti sika no de che wansem me de she na nkasa na nsem na Otu ni gina hobi de no ogina ho me di kama ne 10,000 na Mr. Sule na no ogina ho banka ye na Mr. Otu ho no wo ho no na Otu nso na ebe hu asase ne kai ho asem kire o mebo ono na wo ho no ma ye kosusu ye bibia no ono no wo ho me pese bi hu se hwan na di wanim e ma ye hu asase e ma wo hu asase ka se de o ma me hu asase na Mr. Otu producer pe Otu number ma me na ono so so yem bisa ne semba ku mienu bi se bi ebru so no onim se asase ye te saa no ho ndwode a mi gidi se na ni se nka wodi ababa nanim e ma na je asase no producer bremo ma me yo mami bi fie asem ya yes sister yi kai fact hardly because wo hwe abaya wasi so na watimi enya sika ti sei no de amawo na afi no mo dada no a enukuni emu ya papa Opemsuo 104.7 na friend na no du fie wo se no krese abaya waji ni nsam sika enti asase wo ye de nana edi nana na da ne so ana odi yi bi wo kromo no abusuafo no se wo ye nana wo sa edi nana because ebinom de edi nana no edi nsem no obi te ba bi no what yes nana nom de saa timi enwo ne nana na se wo ye de nana wo se de nana no ba ka ne se me fa wo se aja abusuani mu no wo ye nana wo woni akonwa bia du fie me fra no wo se ye no kre se maami wa mana sase na abusuafo no na ebi afa eche di asase kro no akwa eye openi a wo se maami sesa ne ma mfiri eye asase na du fie ye me kan no ye se o maami ba wa kwa asase ko fra ma na me ka se de omra because wo che se maami wo no na ye di ka di asase ne e ma no ezisa odi asase ama na busuani bi fa eche e de asase kro na ekoma ni pa fofra emfa ho krata ya ma no maami na mudi ka ji ni nsem sika enti se ya no kresa asase foforo bi da ba bi dia za ni pa no a mo san dia ma no mo ko pe ba bi foforo ma no na on se wo pesika ji na bi ya nipa ne ma wi na afi o ke kan se bi a emwa anya de se nsem bi sa ne ye be ma kwan o asem odi betu ya ni ye fra o be ba ne ya tena se de papa ne ye no ha adwen na ye de ye kan nyina ne se asase ne da ho a omaji ni nsem sika de eni ye behwe e ma na ye na dwuma because asisi ye ya because wona na wo yes sa de na ebra na wo te se sister yi no menye sure se sabe ewura mu protocol na obetimi ade no ono atimi atiti ni mowuram ama osika mo pese mo ye na plot no efi ni nsa de a
ɛno nti ne yɛ ɔha sei no yɛ mma saa kwan no nnɛ ɛmma saa kwan no kyena Achiman, yeah, na ha adwene pa ekwan a nananom ene oma ye bie ya no a yasase ni na yese kan ye didi koduru ha saa nkrofo no na da bia me ka se asase de ansa na wo beti sika ama wo bi so wo ma wasase no ye ni asase wo ha ena ye nton asase na mom ba bia wa wo de wani esusu se wonya wa asase a wo pe no bo modern na be ka kire ni yemfa ya so nkototo fom wo ho yemfa ya so nkototo fom wo saa bia ho ni yenhwe se ho asem ni ho a agiman da me ka asem wo ye o me ka sa falsi kabraye esa ne si yen to asase wa ha na ye ni asase bia akra ye ton wa wo de be yi asutire ni afi asonkototo fom ni ehwe asase na ho dwa be se me ni agiman kopie anwea kwanta abenchim na ye kodru ho no ni para ne ho pre ni se ya wo de sika na ba de sika na ba me enko hwa asase na ye di akire kra de ona nton asase ni bi wona nton asase ni bi ti misra mo me kana makane biem sese bie bru ye nton asase esan si ye ni asase bi ni yaton naso be bia wa gususu se ha de menya mepe ana se obi a kire masase wa ha no sa bia ho no bomoden sabode wani ebe kire ho na ye kwa ni ade yani ade akire eya ye beka kire oseto na wo to ne nso ye besa ye dansini ade amaw na wo kom ye ji usika wie na oba chinchim wani ase ata abetena aka so obebɔ dua de a na ne wasɔre no akɔbɔ odua no enya afidie so na ode sa asɛm ne beto ha sei enya afidie so eba se atese hweso abosu asi ye ne ya ji sika no aso wachichidie moja dodo da wo pe hunu ne yadi nso afre mama ene obi akom di ne bia wasase a woton obi akom di ne bia agema woton wasase esane se no na wo ka wo benya sika na di ntem kane na ye me do be kwa abrochire ene eya asase ye hu wo moto no ene asase ne ye ton oya ya wo se me wasase a meton asase meton asase agema enkosi da ben otu ni nso abunwia guda so wan na adwene se ne phone kura wo na mfa agema ewo si ya ma ye ni da ho no epe be si kura di afa ni ye be gi ni padodoro ni sika afrom ebetimi ko twe sodas ye di agusu na ani na vuse kama udru ho de nsasi ne bua ka kire osasasi ne dia mesramo ene sika ne pe eya anopa bia boso agugu na so fam eden eti wotena ho mo bi de na adwene kuma bia da ne tirim agyiwu sika so o ma wasasi ne be wiase agyeman oba betena ha esu ana wo ba se be mfie miense num obi agi usika da na obeba na asa wo se agi usika mawa sika ne de wo ye de ye beje amam na so e bia bra wo pese enka won saka no na amanesa